tribe enye bone. Se obi ye anwunani na obi ye asantini na obi ye esremuni na obi ye inzimani na obi ye mfantini no enye bone. In fact, Australia yan krompon nyansem no osheda create tribes. Se obi mfiri ha. Nanso tribe ni nyinaa no ni tiye baako pɛ. Ɛna ntikyemu ewom. Tribe. Ɛno nti yɛka yes Israel emusuako dumienu no. Omu nyinaa source no yɛ Jacob, which is Israel. Nti yɛka 12 tribes of Israel. And now 12 tribes of Jacob. Tribes ahodoɔ no ɔsoro agye Nyankopɔn ɛna ɛhyɛ da create ye. Nanso omagya ɛyɛ baako pɛ. Onimdeɛ ntia ɔka sɛ we mu yɛ Benjamin foɔ, we mu yɛ Levite foɔ, we mu yɛ Judah foɔ, we mu yɛ Reuben foɔ, we mu yɛ Simon ɔhyɛ da no chiche mu. Na onimdeɛ ntia ɔsoro agye Nyankopɔn nyansɛm no wahyɛ da ama tribe biara wɔ dwuma na edie okɔtwere mu a enti sɛ woyɛ Levite ose wadwuma ne asɔre fie woyɛ Benjamin wadwuma nie woyɛ Reuben wadwuma nie woyɛ Judah wadwuma nie nanso mo nyinaa no mo bɛka bom na obiara ho ɔden no yakeka bom na etimi aboa ama Israel tribes ni nyinaa no yetimi akɔ yanim. Nso so agye Nyankopɔn create tribes no wan create ne sɛ entokwambra. Nti mpacho bra Facebook na be hade. Thank you very much Jeff. Bra Facebook na hwɛ enioma bi kakra. In fact Jacob aye Jacob yi ni din beye Israel no. Oba Facebook aye de ato 12 tribes of Judah. Jacob na ne yiri nimu ye mienu. Ena osa ne mpanamfo esa ekeka bom. Nti na me nkɔ but a question na yebebusa. Jacob na ne yiri panyi Leah ba ko ne Rahel ena ye Zilpa ene Bihar obia wo de owo mo. Nti Jacob even 12 tribes of Judah nimpo aye ka ho asem no ekabo ma Nyankopɔn so gitum no nso no kra no empenafo makra so ka ho Nyankopɔn gitum. I know you another discussion. Me pese me critique controversy bia. Enti ohwe 12 tribes na ye wo Reuben, ye wo Simon, ye wo Levi, ye wo Judah, ye wo Issachar, ye wo Zebulun, ye wo Gad, ye wo Asher, ye wo Dan, ye wo Naphtali, ye wo Joseph, ye wo Benjamin. Rahel ne wo Benjamin. In fact, Paul ofri Benjamin ebusiem. Na saa 12 tribes of Judah na meka ho asem no. Omo nyina kabom eboa ema Nyankrompɔn na ho ɔden ewie pɛye. Nti wɔn a mo kan Revelation ne be kyerɛw sɛ 12 tribes of Judah no 144,000 bia mo ne yi omo free Israel enum musuakuo ni mu. Me kama na sisɛn. Me kama na sisɛ Nyankopɔn na ne create tribes. Osoro gye Nyankopɔn na ne create tribes. Sɛ obia wɔ ne dwuma a ɛwɔ sɛ odie na ɔde boa ɛma ahoɔden ba wɔ mu nyinaa mu. Enti Nyankopɔn enim die nti a woyɛ asantini. Yɛwɔ Ghana manto. Nyankopɔn nim die nti a woyɛ mfantini, woyɛ nzimani, woyɛ anwunani, woyɛ achimni, woyɛ gani, kyɛ Nyankopɔn nim die nti a onye mistake. Na osoro Nyankopɔn so nim nyansa sɛ ɔhyɛ da ma tribes ni bi wɔ hɔ a ɛdɔɔso paa kyɛn other tribes. Onim die nti ɔyɛ ne saa.
Enti wobon se tribes ni nyina ne ye wo de edoso pa chen all the other tribes. Na tie. Sa tribe na eya na edoso pa no. Nyankopon nyansem wo hye da ye se de be ya sa tribes no e de ahoden, e de bambo, e de nimdie, e de ni bibia supporto enketoa no. But you na me kan ba kosem because you Ghana month. Say ye nya foundation ni ya. Tribes kuyen e wo man yi mu. Me ya santini ni me ya mfantini ni me ya nwunani no ya makwan ama amanyofo e de saade no achiche ye mu. Nanso try so ye asantini odom dos no ye de boa won na ye weak ye mfansisi omu. Enti e wo so ye proud say me ye proud say me ye asantini. Enya wo fault. But ye mfa asantesem ensisi unua aka. Because kai say Australia Nyankopon na share da ma obi free inzima e free esrem ebe keka ho se de be ya oman no ebe kɔ nanim. Ɛna onim Nyankopon so tumi o share da se ma tribe baako enya nneoma ni nyina da ɛyɛ dan a wobɛkɔ baabi foforo akɔ bibi afiri obi hɔ. But when me ka tina me dia ba fom ye ma wo te nneoma bi ase. Eninti ene oba asantema mu a yenya kwadu. Yenya mu no enso ye wi a yesi asantemo yesi asante kwadu yenso yenya bi. Intosi ni akofa bi afiri ha. Yepe atokwo yepe kokwadi yepe wachi awe a na yakofa bi afiri esrem. Oba ha ye wa asante jene ni abetan bi ni de kwa ha. Okwa amnamamu a omu na eboa yen efa gare ne akple ne sa nyoma ni nyina ni akofa bi ni de aba enti oba kuma se ha unya tribe bia busua bia ni mu aduane ni mu nsem uhia uye asantini a uhia tani uye tani a uhia santini uye nzimani a uhia mfantini uye mfantini a uhia achimni uye achimni a uhia nkrani saa ne Nyankopon ahyehye no se de be ya wowo nkoa no enuoma no unya ni nyina da oso ege Nyankopon nyansem no o hyeda se oma asantefo nkoa na nzimafo nkoa na esremfo nkoa enya nneoma baako eye de a wo bedan obi se de be ya ede nkabomu ede nkoso ede mpagya ebeba nanso ya tena se amia chichem inti NDC for ewo tribes a yekasa we mu de ye tribes ni MPP for we de we ye ne sankofo we ne tomaye inti Kwame Nkrumah share with the university system na eba no boarding system strategy ne was that say ye nyina ye be school a boarding house or room ho no ye was sremfo ye was asantefo ye was achemfo ye was hwan ni nyina ye da boarding house enti ye nyina ye tena ye betumi asuasua ye ho me wa prempei na me won namfo mu firi esrem ebi ye mfantefo ebi ye nzimafo ebi ye ti ye nyina ye be wie suku 3 years no na afie hu se se anunafo nye se nomtie se asantefo nye se nomtie se we nye se nomtie. Into boarding system na yede baye no it was supposed to help us and not to divide us. And as some make it very sensitive into menyato because you Ghana man e ade a yentimi nka ho asem but your problem pa ne say ya makwan ama amanyofo achiche yemu ye the tribes achiche yemu. Nti ade ba akwa mehwe dia ye me ana ye me na ne say now what is the importance of tribe? On kase me asantini nti me ye nipa chen obi. Na sa wonsua de. Me emfantini nti me ye nipa chen obi. Ana me free same ti we mu de omunye sei.
dabi ni nyina source ye de Ghana onsa wo so ye Ghana ni we asantini ba ye Ghana ni we anwonani ba ye Ghana ni sa na Nyankopon ye no se de be ya ye be ka ye hu abom as nipa baako njina no ye wura ka bibi ose momfa manyosem no mfiri ha ba bi nko na manyofo maaye no ni eni se asantini empa anwonani asem na so ya giatum ene hyehye ye kon ho enti akwa ma se wenya obi a owo nimdie pa wo nanimu a se onya position a na ehwe se ewo se oboa ne nkurafo ma menka we enti wokọ na sabi asantini ene wo position a ofa ni nianum asantefo eja ni nianum nzimafo ne mfantefo ne anwonafo because anwonani ni nso nya anwonani ni nso make sure se wo fa ni nianum anwonafo ansa na wahwe we ye so ye nzimani a oye mfantini a saa ne ye agye atum ene ha oman oman ni betimi akoye a ewo se agitum se eye what we call ubuntu, unity in diversity. Ye nyina ye mfiri ba bi baako nanso ye nipa baako. And in the Bible can be mani Japan. Or say, in Christ, there's neither Jew or Gentile, neither this. Ye free ha, so me free ha, and I me kwa ha, and I me. Yes, sumuno, we are one body in Christ. Sa verse no, I am a depan. And so yachim. Some of me can't ding, but there was a maker. Yes, say I dream for the Ghana month. Because me who the entire Bekatim said, because me are Santinintino, me who me near Fantini said on your papa. I didn't know what's a majorisa. Me nin kofo din komana omuye omadwen say now ye say now would sanko for me twi me ho because on say Nyankopon ase. Nyankopon nyimi say Jacob o man ne wo 12. I'll come when you know, boom said 12 tribes. Say when I am Panabo, say when I am Yiribo, say when I ba first so, ya kaya boom, munina ye tribes, and just a young couple on yimu. Unyame. And in a television, Kubo bet me a shroud papa, now on shra the aka because of treatment. I would the money panel. I wait there, me kunubano, and yame back. There be Yankupon say it. The tribes are dividing us. And that on Galatians 3:28. I said there's neither Jew nor Greek. There is neither bond nor free. There is neither male nor female. For we are all one body in Christ. And today I have me pan say a GD for pow omunechichim. And now more sorry a GD free and so much chim. Oya santini zimani okwa sorry but obeba bechichima katen say we me amfante for we me angna for we me asante for we me ankran for we me nya nipa we di omfiri ekurom. Ya gia tum say asantefo entimi kware fantini entimi ware asantini e de onfiri ekurom enso so the same Ghana ni no etimi prince ma ne baba kware Germany ni a ono onfiri sakro omonton bia enso ne ba no betimi akware Germany akokra ono de yemusa ne fro ofrinton bay dabi because oye boga so e broni akokra mpo a Ghana ni no ebema na ware no ono a wonim na busiafo nim ekwan ofa so no otia bo begia tonkra ma etimi aye distance yetimi zoom wedding ote Ghana how ba ye zoom wedding ye because obekwa abrochire ba Ghana ni na owa ha no abia ofiri achem na wa ha no yese ekwan wa ekwan we na achim asantini di achim de da ben ye bedru we de inzima de da ben ye bedru ho but wagye atum se Germany ni US ni bro ni na eye be ho ahwan kilometers no miles bebre no eno de otimi ware ye musa ne ntombe ene me twi ye ankase anim me oba me circles a
dodo na omo bɛn me paa no enye wona ye bɛka so mu yɛ asantefo omo bɛn me paa no because we are not ready to learn any agiatum any echichim any ade osomu chichim enti hwɛ de asi sɛ wokɔ NDC mu a o share appointment na eba na dodo na obonse na eye tribe baako kakra bi na eye tribes few tribes oba ndisi mu a obonse akamfo no eye ketwa bi akamfo no eye ketwa bi omu kra na ye de omu hyehyɛ baabi na ye de other tribes aye bebre oba MPP mu a na ye de akamfo no so aye adɔso pa na ye de other tribe no so akɔ hyehyɛ baabi. Omai say because of tribal politics. I don't think I say Ghana for NDC D4, MPP D4, Ahimfu D4. And now ba asantime mukrana obon tombe obon ai entoni ye pa basa antoni nyina kekabom emeye asantefo na wo de boa. And then tokwani nkonya ye kun krofo ho etwitwa nkrof oba santima mu mpo a saa enton be nwotwi asona agona oyoko ne ya keka bom ne yese ku ye yankasa ye se ku ye ho etwitwa ye ho ebo ye ho dua e di macho men se bro why asase a obia ma meto sa asase no obi ne gya asase no ya se no. Benano pe Ghana man fini ni asha asenti ni eye wi bibi a mebie lines ni e din komo e wo saa de wi ho e Ghana man enti transatlantic slave trade no ye be chechem for cham wa hu say empo na ahemfu ni bi kura account na no mu ton ye nkrofo de ma abrofo no omu na ton ye nkrofo no at that time o kenkan history na ni yetimi ton bi 20 pounds yetimi ton bi 40 pounds ye chechewa ni e de wokọ. So between 16th century to 19th century, na ye ton nipa near the eko say yenko yen hwedie yenko ye cotton yenko na ye West Indies ne USA no yenko dwa ehwedie ne nasefo eno transatlantic trade treaty no ye beka ho asem. Enti mpese me busa sa tribes no eni nchichemu no ebede ne yetimi agyae ana enye possible say ebetimi agyae. Adentina me pese me busa especially about time for no se broni free baby ba so be ware wo ba wo musa ne hwe but so we fantini na obi free nzima so ba be ware na ye problem pese me ti ase ese bi before 90 min kan humbom ana say jiso wuska because me so me hu obi a owo sa sika no but ofri esrem oba ware asantini ya musa question because no wuska ana say sika timi ya de yi Ghana man tinie mi busa na no pay oye Ghana ni die na kire say oye Ghana ni. And then we are starting with the tribes. Say ye Ghana for yetimi identify ana die be pa na ye ka hye wutiri mu ma aye den say obegye wo obi di atum e sha say free he ya wofo ana suku ana say wa na okenka ye nti BBC ye nti na asa wo mpe tribe bi asema na asema mi kan menka ne te se me de minim de na ekoso minim because me nyini ba bia metete bibi ebi firi wabusuam ne nasefo no ye be ka che say aha de menko because ebia na tribe no nso nyoma bia na omu ye no ebia eye so weird nti won pese obekọ nti ye aka ne nyina no na afi ye hwɛ tribe no nso because ebi wo hɔ a obi wo hɔ na mane ne nasefo na na ye bibi enti obi nso suro sɛ obekɔ hɔ na ɔkyeranko enti se ye pese ye gitum nso a ye betimi agye atum ana because your tribe bi wo hɔ a ubodi impes ankofo edo metu aduro because anu aye no ana se sanu aye no your tribe bi wa ye body ase nkofo we die obeto aduro sesi a ene nso ba bia ni bia bai se wo ye aduro a ye ma wo nkyɛn o enti ene ye nka ye humbom no
tribes no nso nhwe omu nso suban ni ye because ye won suban ni bi wo ho nso maya because your tribe bi wo ho a oba na tenka no ni yetwa se bi se nya ni bieu oba na tenka no ni yetwa ni ye de ayede as a female genital mutilation ni yetwa wo na wa ye sei okwa aware ma wo hu bibia ekoso ye wo tribe bi wo ho ka ye hwe wa ye so ye baifo ni ye de wakwa akoto baabi aden saa nyoma ni nti etore bia na ma nkofo bi nsusuro se saa tribe we abusua we de wo koma wo chiranko enti mi busa se na ye ne abie ye wose ye koye nim no eye Ghana month no ebe ye den ene ye begye ye nso ye nyoma bia ye na misusu se emwa nipa no se de be ya nkofo begye atum na Ghana yakoye nim yenye discussion we sisi ai na no pay na mimbusaw ye be ne den on Ghana man Kofi fa de bra na fi mi bi lines no yeah nana I